dia wadama eba na nsempatie amamu nsem dia kase yebode hinta nyina aha ne pa hontama DLFM 106.9 kase yebono nie aha ne nyina yetie DL News. Yamamo akwaba afi tutumirika ne hia yen ewo Facebook and afinse YouTube champion Taylor Diamond no yetem na kasebwe ehunfoni ni videos no bomode na bra wo ba o comment ya na wa hye na foforo nso enya kasebwe mu echefa yen hye kasebwe na se enfemfiri o my Ghana ya sante mantemu na nkrata efiri Ashanti South Regional Police Command akache ebe kirem say etu akasa akwamukafo obeno ewo mla wonom ekokro no bo ewo ye kwantempon so ana police forum ko yentemu etutu ekoso na ma nipa be no wonom ahwere mo kra etuo nso akromfo de bia kwahye fo ma police fo akopie so ekotu ni nyinada e de afiri efom home na police fo ankata ne ede na di say omo hye omo hwehwemu na se edi free oforusuo bosoma yemo ne toso de nunum ekopem ne da ne toso aduonu ensia ewo mfempem mienu ene de nunsia mum ewo mla wonu nya nkra sei akromfotechu am obi atu omo ho ede agu o my Ghana ye montere so akro na omo bo no enya sem kuruma titiri ni akwantempon so no mkopie mu ewo boase manso nyina hini kwantempon no so a na chese ne sefate wani esese ka kire okra na ndrada emra Ashanti South Regional Police Commander Efrens entrefo nhye mu na ye brada oforisi obosuma no taso de nu nwotwe ewo mfempim yinu ne aduonu ensiemu eno ana Commander DCOP Joseph Hammond Nyapa ekire mu se ana moto mutu ana nyina ne se post phone ya ntie se owura bi ono oye key suspect jesa confrontation on da wono ma no ne din ade Smiler Mukaila dodra bona mna ne se guda papai jesa nyase mkuma wakwa akwahye tamare ne potem atifide mantem ene yakro no ana ekoso no enyasem wakram na posifo ensa kan no ewo oforisu obosoma yemo toso adununum ewo mfempem yenu ne aduonu ensiam mra wo me hwehwemu a omo che ne pe na ogitum se je nokre krono no wabopa o hye krono bo ase wa kwantempo so ne nye ne o ka kire aposifo sei o hyase bi kura ko bo krono bi nansemu ewo kitawonsa boso metwa mu ewo mfempem yenu ene aduonu enum metire July 2025 ko bo krono pam no kire ma oyene popro no ye ha oye oda president edema Upper East Regional House of Chief eko bo no krono pa hodo ma na nya sem kuruma ene wachi nso osan bo enipa bedin se omo so ta nachi ene krono nyina bo krono no odom kopie mu ewo savlugu ewo tifide mantem a owura ba ko bo ni den ede omalo Musa epotifo kwachira na dwokro na DCOP Nyapa echirema sani pamienu wei edi apotifo nanim edom kopie mu ewuram baabi a yefra honom eye yezisi na honom na ehono eben mu chirem se eben eye fumbisi eno no wo Upper East mantem nim ewo tifide mantem koya chesetuo ana akromfo atutu fom ede ahye honom ewo mna wonom akobokro no apon akwahye wo mo biaya wonom etete na apotifo chirem se o me hwehwemu akopem ofolusu obosuma no etoso aduonu nsia ewo mfempem mienu ene aduonu nsia mu a na mo kofi echese ne mmomode akopie mu no ehwa ape ena akromfo no bi chitenwura mu honom esane tuo edigu aposifo no so ane wetu na weyato aposifo ne to na akromfo na to dima yaw sam etuto no gusu ekwaso na ane tuo no ka akromfo no mu mienu ene etim ena omudimi dikaso mu dwan nanso ne prana no den eno achi etuo ba konso eka police officer ba konso su pra ye pam na police fo ankata ne chire to momode afa akromfo ekopie mu ewo tamale abanya sabia omudu ho pe na doctor fo chire mi say akromfo yi wonum aye twidi amponyankopon de amekese wonum omudu makopie mu obekwai municipal hospital wonum ta amukurabia na police fo ne chire mu a etuboba na akwade amogifri akromfo na doso pam ebi eye CZ 805 assault rifle eka ho achese ne
etubu ba shem eye pode etu 9 ohun a loaded with 14 rounds of ammunition nyase mukuma eno wachi nso AK-47 rifle eno so etumeto 56 rounds enyase mugwa eno wachi nso pump action gun ba ko eka ho ebiu etubu ba eye 6 BB cartridges so ka ho a tesenya mugwa ko ande 210 trouble of ba ko etankofo yi ko ho eno so moje yem ena jacket eye makoma nan ayeka ho amode kokro no bo na DCOP Nhyiraba Joseph echirim say hwehwem guso ekoso na mu baako basade wo madwane baako dinde eye ton gude Somaila and afin so bera wo madwane police bekwaso agira mo na so ache wonom na Ghana Post Service echirim say yemfanto omaga nanim omugusu badwumaden ombo mabaso pa na ombesre yatise bibi ikoso baabi a eye kono boyi wo matutu no momra se beboa na ekwan mu krono ekoso na se kwantempo mu krono no eto betume twade nsem sei eto nsentwerefo anim. Central South Regional Police Command has dismantled a robbery gang responsible for series of roadblocks attacks along the Obuasi-Mansu-Minehin stretch in the Ashanti region, following a multi-regional intelligence-led operation conducted on the 25th and 26th of April 2026. The operation, which spans the Ashanti, Northern and Upper East regions, led to the arrest of 2 suspects, the recovery of weapons and ammunition which had been buried in the bushes by the robbers, and the unraveling of a broader robbery network responsible for several attacks. The command gathered intelligence that suspect Sumaila Munkaila, also known as Buddha, who is wanted in connection with multiple roadblock robberies, was hiding internally in the northern region. An intelligence-led operation was promptly mounted on the 25th of April 2026. At approximately 20:55 hours, the team arrested suspect Sumaila Munkaila, alias Buddha, age 37, at Vitim near Tamani. In interrogation, the suspect admitted his involvement in several robberies, including 3 specific incidents. 1, the attack on the convoy of His Majesty Ditudini Abiale Ayatam, Member of Council of States, the Chanapio, on the 20th July 2025. 2, a roadblock robbery on the Bupe Tamale stretch on 21st April 2026, and a roadblock robbery on the JJC Fumbisi stretch on the 22nd of April 2026. Third mentioned 4 accomplices, namely Umaru Musa, Tungude, Sumaila, and Bera as his accomplices. He subsequently led the police team to Safulugu in the northern region, where suspect Umaru Musa was arrested at approximately 23:30 hours the same night. Both suspects indicated that their weapons had been concealed underground in the bush at JJC near Fundisi in the Upper East region, having buried them following their last robbery on the JJC Fundisi stretch. On the 6th of April 2026, the team continued the exercise. Both suspects led the police to the location at JJC for the retrieval of the weapons. During the search, unknown persons opened fire from within the bush, and the suspects attempted to escape. The police team returned fire, and in the ensuing exchange, both suspects, Sumaila Munkaila and Umar Musa, sustained gunshot injuries. One police officer also sustained some injuries during the exchange and is currently receiving medical treatment. The team proceeded with the search and recovered the following weapons and ammunition which had been concealed in sacks and buried in the ground. One seized that 805 assault rifle bearing serial number CO74258, loaded with 14 rounds of ammunition. Any awoti yono na ya Ashanti South Police Regional Commander. The day at the DCOP Joseph Hammond Nhyiraba na manibwe yensem treni Samuel Ofolibuaten ene di free Asante Mantemo ebesomo yen. Yanto akase bono so na yenyira mu ewo nkran. Pompone Mantemo. Na oswafo abede kire ono ene wo hwe oman inkurase amamu ahinsie ncheye anafe esom ncheye so. Mekire Deputy Minister for Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs, Oniminyam Floreta na Odole Sowa. Eden sama tudwa echirema. Wanam de hyepa egwakwam ebeboapa no my Ghana. Yen bus stops ahoto a titiriw ewankrabo premantemo no. Enipa bi ede honom etua na mu bia enye kra.
Obeko bus stop baako. Na je say shelters ahodo a omasisi ne bebre. Enipa bi di honom adane edwam ene wonom edigwa honom. Odin said to dwama momaden akopie mu na wonom eye nsrahwe. Ehwehwe oman Ghana. Billboards ahodo a ewankra parliament mu. Edomu kopie mu ayewaso west. Ayewaso east ana afila dade kotopon mensinim. Ewankra parliament na mu kirem say edu baabi no na ehu pa. Wo hwa kwantempo ahodo ewankra parliament yi mu a. Billboards yi agikroma boso. Ekwan ne finfin ese ho no moda ho. Na hyenkani hunu kwan mu no. Ne ya tonton assemblies na tonton de manfo do mo billboards atwa ho nyina hia prekesen. Hu ne te hu ne nan. Edu baabi a ekwan yi ho. Billboards tenten na akata hyenkani ani. Na mankwanhia kwaso sam. Ya ma me kirem se. Ghana mampani John Dramani Mahama. Ode ato manim se. Oma mmade antua na mon ne du baabi a Oma Ghana hinkro enkrabo parliament mu. Aha na mo aye tan. Enipa bi ahune de hu sensem enkonkan. Ya makro mu aye prekesen gonran. Say, obare no. Enti ombesre. Wombo mmade na muntu omungu montene so. Na mo hwe se krom betumi ate wansen na enkrabo parliament mu. Aye akono titiri ne bus stop ahodo anipa bi. Ede honom aye won matena ye. Asande honom akwa adwade bia no. Ye ma me kiremu adwumade omutu ye no. Omo ne technical committee an. Wonom hwe se womma mmra aye adwuma titiri wom a womode bebo sisi kwa hom ana visa hodide hu sensem ebe konkan woma komtoma de abanchirim so mabode aye adwumaden de mampani akan wonom atutusa ye ma me kirem se yen kan kire Ghana fo se efri na kwei mmea hodo a emrama ho kwan se wode brebos ebesi no wodi si wopom betu atu atwene eno wachi nso mmea hodo a bus stop ba kope na asisi atran bebre de na dwadi bia no nso omutususa ye ma kwan kram onam de kokobo e de abo assemblies no mensini krache no omosere mu ada eyan kan masade enene sikanti man bumra so na mamma nipa bi e de brebo so ada kwesi ba bia mra ma ho kwan mu kiremu a munkotutu na mo ankoro mankasa be ya kebiom bebo no mo betua Promoha, enya ankrampe, but regional capitals ni bebre no. Sanya ye sisi signboards no. Enye empempi no so to anan from aboa. Na ebubu na ye wo mra etre bebi esese signboard esi na to say media nim o drive and esese signboard bi esi media nim. It is an yamani na ye di hu komo. Na pesa manfo ti omo wan sese. Enya se bi a ye be sempo for nyama. Na ye wo omemu a esese ye di mra eye ejuma. Nti mra no na ye hwe so as a committee no ene ye de mra no ye ejuma na committee no obia wo mu bi urban roads wo ho AH4 wo ho engineers wo ho road safety for ene nkeka ho ye nyina ye form committee no nti ene ya ba se ye be hwe se ejuma ye kan sa assemblies no no omo aya na omo nye ya e de na ye be ye na ya dwen se efi ene kon ye mom na woche na echi na omo anya committee na nkasa e de equipment ne beba field no so ye niama na assemblies ne betia hoka machines ne de beba no assemblies ne betia hoka if you say omo na omo ma permit and FCC signboard no nti ene ye do assemblies no so kokko so omo ma ejuma ne nye mreo se ne be ya ye nyina ye be kan bo na oman ne mu aye eni a woti ye ono no ye osofo be de akira ohwe Enquires amambuo afei ahinsie ene esom hyehye so ne den edonuminyamfo Rita na odole sowa eno wachi ena oman Ghana Advertising Association of Ghana penny for to techirim say omoni aban eye adwuma pa ni senti one executive director Isaac Kujo echirema edu ba bia said oman Ghana pa ya hinkro de senkran said ye mu aye no hadwen tombetai asaya Enquires amemu wachi no mapo adwumade ahwe na mna so die eye adwuma. As you can see, a number of them do not have permits. So we have decided to cut them down or to remove them. And that is why the billboards that were located, you remove them and they come and plant them overnight. So sometimes you get up, the next morning the billboards are erected and we are engaging them to
to stop this so that we can sanitize the system before the billboards are erected. Because when you get here, you realize that they are clustered. You don't know which one to read. It's very difficult. Even when you are driving, if you are not careful, you can be involved in an accident. So we need to properly arrange the billboards so that it doesn't cause accidents and also it doesn't become an eyesore to pedestrians and then drivers. Any awoti ye or no no penny power your quantity for penny our Advertising Association of Ghana. The day a day. Mr. Isaac Kuju and our tate nin Kane. Yan to akase bonuswe, Nianko Swanyemu, a one crying. Pumpuni mantemum. Na say show my Ghana. A woman's actually Metra Ghana Meteorological Agency. Omo den kratawa bonten e bokoko. Si yam fan to Ghana fo nyinanim say. Ensuo na hyehye pa, ensuo no ahyehye papa. Nensuo na hyehye no, ewema yehuhu se dade Lumba nwom. Na agrada pa jampentu du tender edim na mframa edi akire no. Ano ade nye pa, ahyehye e wo manga na miamia pi. Enti yema yani kotu awisie na ho no mopam. Na nkata mo de ba bonten e kire mu a. Ukọ miamia huduo bi a se de ensuo na hyehye no. Ano ode ne papa na etoto a agada bedwudwa pa na mframa bedi akire no. Enya sam wanti. Won betena Ghana de hye. Obi ana ne ho so. Empenifo akire mi say. Ukọ yemfra mantem voter region enya sam wa ebekọ pam. Enkrabu Bremantem Greater Accra region ebekọ so anka senso ne betuto akesiem na mframa di akire jampentudu. Na enyinam anasa agrada so tuato. Eno wachi apie mantem bebia bempoano na apie mantem so kwaye ne wo honte nso ne betuto pa Eastern region. Sanso na finfin mantem Central region ebekọ so sam enam poninti. Eno wachi ato mantem takwade ne potem ensuo no sade ahyehye no. Eba mframa di akire nyadewa. Na aseye kiremu a omote kokko e dia boga na fo nyina omosere mo ada upia na wahwe ohuye efri se grada wo wie na betototo no ebedu ebetumi akofo how pi dia ba ejapade apinzi betumi asese enti na ehwo so pam wa mu kiremu wo ma aka kire dada utobia na ho so wa bibi na ye bebia odansi ne bensu ano a tu ebenga tenso tebufa so am woni na ho efri afi wei ene bosuma ye kwuram nsu eba no eni jamframa edi akire ena afi agrada etuato no emu ohu pa enti wo pie na wie masesa na wada ahoso nti wei ne nkrata efiri asoye a ehwe oman Ghana ewiem sa kira yeso me kira Ghana Meteorological Agency enchen bai ena wiai yede mu nkiremu asumui yanto akase banso yamfa ani fa nkiremu awasante mantemu na ohina popo de ma de hya wonum wo boagya e wo bosome fra ho mensenim e wasante mantemu nana apiagye danka onu kura ya nso no woye otumufo da behene na ode adesere e de ato amanyofo anim sei obesere wonum ada wonum ma oman Ghana mpunto ehu hia wonum pa efri sei tumi akita wonum yi eye oman Ghana de hye ende tebiri tumi e de hye wonum nsem na de enti ene omukita tumi ni nyina ne sei wonam de to Ghana de hyenim sei womba bedi omanim e de akobo hya asase so mempuntu aba ma Ghana ni ehwoto no na kiremu a ade aba ko odwene ho a etwa ne nsuru mpa ne sei eben bi ba na obeya japade ne wanwie ne wokwa na Ghana sika akafom na hye agukwa na ka ba no nyatewa abanfoforo ba ohwedi ne watwi nani no wabun ni twie se je efri se enya no hyase okwa akweye abanada mufo beka san ye ne yeye ene wabeje ho fans ni senti ene alata mamman menya kram na kirem se ye no ane se na me oman Ghana mamra ewom se aban bi ba no be adwuma na so okọ no wanwi a abanfoforo ba wonto asom enti adenti ena manyofo enim se mra wo manyim na wono ba ene mamanyosem kankenti wono munyi na kirem ene oman Ghana sika akwahye former sai komputudwuma mu nya de wa efri se MPP ba no wokọ na nisi ba ekire din sanso na nisi ba no wokọ na MPP nya tumi no wobape nima pa ebia nisi ba ye no mobo monto aso ha dwen na decide to dwamna na wakasa edi afa abanda da adwumadi a woye na woboa na yaresabia
akwa wo man Ghana mantam mensini ani nkuro nkituwa na kɛseɛ ne adantamu nyina mu ayɛ fa ne sa agenda 111 hospital project ho na ɛkasa ana boagahene etiremu a ɔbɛsra manyofoɔ ɔma Ghana kyekyerɛ entumi wie ne baako da ne sɛnti ɔbɛsra ne wokɔ memia pititiri ne bosome frɛ ho a kyɛsɛ mensini ne mpo wo mu ni ɛyɛ mensina ya sabia kɛseɛ mpo obi ho dodo na ɔbɛtumi akɔ ayɛ sabia ɛde adia nanso abande da yie bi a wanwie enti adenti na abansesa ba monto aso ne mmoa na da bi ada abanba na abankɔ abanba na abankɔ na japade a ɔman Ghana sika de ayɛ na ahye agwen na de sɛ to dwam na wɔnom commission na mosanso yɛ Hanover Salomon dwumadi to dwam ɛwɔ tropical laboratory facility dwumadi a ɔmoasi ayarasabea kama ɛde ama ɛyɛ donkra ɛno no wɔ ɛyɛ ayarasabea kɛse made ma wɔnom abosome fra womansenim na kyerɛ mi sɛ ɔda ɔmase pa sɛ Millennium Promise Alliance and afi so Heart and Heart International for ya bomba baby ya mensin na toye eba besa sabia kese ante sa laboratory nyina wo ma wo kwa wo beto na kyerem sɛ amanyofo no nsua de na obi yɛ mpuntudwuma na oba monto aso ne mmoa na Ghana emfa ntoma pa emfemfo na danka ne nsɛm sei eja die kasebo awasi ene ji ene ayede nyankopon ana abie kwan ma yen sebe ana yenya laboratory etisi amana ba yen ayede yemu ene nye ho se yema wenu nsombo ma yen na yemini na me bedi akonwen na si police station kese ene ne nyina no da so de nsa ko ho eye ho adwuma esanse we ye japade bi de ma ma no ani ankon ho a o mo behwe na ade no na se na ye basa asama DC ni kan ye no agenda 111 na MP eka ho asem Ghana isika o ma Ghana isika no nka wohwe ma ka party sem no kanye te se bia ori abaye na me de to aso nyi ne sa na kete constitution no ene mmara na da ho edi bu Ghana ma no enye saa ne ma no omu nyina no party fo no nyina nim se mmara no nie constitution no e edi bu o ma no se na me so me beto a me so ko to aso a o ko to aso a omu ka se na ye MPP fo ba se na ba ye den NDC na ba ye den yesi kuro no hwebe bia ngana wo da benda me bebo odin se bosome frɛ ho ye di bibia brɛ wo enti me nyankopɔ ayi wadom na wanya bibi kakra asiwe na akakakra bi ewia ma woni nkɔ ho saa ne ma foforo ye kɔ ye bibi foforo ko ka hu ya ka bi asiwe na akakakra na ewia na se wie ye mama na bosome frɛ ho wo pa yare hwa anya se kogi anse na nka wuru gi no na chi sade mu ayi den emu ayi den ye mpumpuntu ma ikuro no ene ye man no na de ye de nyempuntu wo pa na ye pa ma ye man de amu ye de enye mputo papa bi na mopɛ de ama o man Ghana de hye ene ya woti ye ono na waye ohene popo de ma de hye a wonom ewo buagya ewo bosome frɛ ho mensenem asante mante mo no kura ya nso ena waye otumufoɔ dabehene ne den ade na apiagye danka ena wote ne nkan na no akira dwumade ne kwaso no monitoring and evaluation officer Edema Millennium Promise Alliance Mr. Emmanuel Kwadwo Boahen Eda rechemu nsem edeto omanga na de hye anim sei o maye kare so mbeboa pa boa ma yare sabia dodo na matumi aye ede ma mense no o mbekwaso aye mafam de enti obesere wo ho dodo na akwa hono ma o kwatwu mogya ne nyina bi wo hono mte ha ho enkwa akiri bomodin na ye wafam de no mu nyina mu nta akiri na yare sabia o maside ma de hye am wono waboso mefre ho no esomra mas bomodin na so embra mfa so na akiri nso no a doctor for ni honi na bibia nkonkan Ajay, since 2023, and yes, project yes, do baby ma ye sort of fans kakra but nyamiadom adofo san ebeboama yewi. So far, every machine be equipment be reagent be here they all the labs are ready our inside to say ya we can go faster or more use service. Until the service is ready and the share community before saying be no be beside the be na be amaya be until me share ni say kan o mode pese bia no ntem no na ya bia fitch no kono obia be patronize na project no so atimi sustain na ahwe ye manfo no NHI is accredited
up to that level to make conduct all tests and all scans. And I say the important ha I am going to a good diagnosis no ye benya jabasa ebobo ya have no mu niska kese ti dwuma kolisa so lab na sene nti say de okwa bontin a amount ebejo ba hanya sa na ejo na so ayeti so twa kakra bi na aka ho na afeti na boy enko for say be omko hospitals kwa wa kese ni so omko lab a bi abeko bi ebeka say lab bi just come here facility so ha first na lab ni on na mutu omutu na mo hospitals on crofo floso this time they say na ba pm so ha metimi hwe ya rebebre nti de hwe mo ni say omoma engine omon patronize actually confidentiality is one of our top priorities our project and so share my for ha omuna ya ho omu nim de wosro na yakofo ma begu ha na omoye adwuma no for laboratory medical laboratory scientists sankasankasa na ha omoye adwuma na omunim how confidential our lab results necessity to confidential is a top priority of course is here any awoti ye ono ana waje monitoring and evaluation officer Edema Millennium Promise Alliance. They did the Mr. Emmanuel Kwadwo Buahin. Na enuachi ana bosome frɛ ho district director Edema Apomuden mechira kwanchofo opinion no da Apomuden ano e bosome frɛ ho mensenim. Mrs. Francisca Esinam Ehiavi ede ani so kese pa ede nedi ede chira Millennium Promise Alliance and if so Hearts and Hearts International for modern abeboa abesi alasabia chinchirinchire ntisa ede amamensen no ono so echire mu say obesre adehia mo bosome frɛ ho yi alasabia papa na abai mo hododo mo a muntwa kwan enko achirichiri adepa wo fi oye enti aye amomode yanko na mkwasa mo ho yade ebi a wo kwekwa hwe omojam bibia ombe ne kama enti bomode na wansa mo ho anko be foforo osanso de adesre ede ato abayanim say obesre na da alasabia eno no ewo eye dunkura no obesre omo no ho modea na che kompa no enka nya hwimpo oma ne nkwa animu ohu oma na nkwa anim ne nkwa ye pon clinic na mo wasaba ya oha obi ne nyade ahodo mode ba no wombetumi asa wonom eyade yes itimi aboayen amayenya laboratory ewo dunkura health center na edena asida ene yede emom heart to heart omo sponsor enti yede omo asibibri na sa laboratory di ebeboa amayen diagnostics ho ensem kano edimu because wo ba ya rehwe na se lab ewo mu de emma bibia ye ma ono health service delivery eye swift decisions are you be taking yetimi enya na within the whole district no yeni district hospital but agenda 11 omo gusu a omo ye maye by a Fadungwa health center say to me improve no na upgrade in ekoye polyclinic eho ebeye because your lab wa say we need mini theater any staff quarters any staff kakra ekobasa dia accommodate ebeko nkan ufi health center na okọ polyclinic what me say doctor ebeba ha mini operations on our surgeries on betimi aye wa ha so that cases I was saying ke refer kwa bonten betimi ahwe eni a woti ye wono ona ya kwankyerefo pani a oda Apomuden ano ewo bosome frɛ ho mensinim ewa santemantemu ne den ede Mrs. Francisca Esinam Ehiavi ena wote ni ken na mane boyi ya mane boni Samuel Fuliboaten ena di free o maika na ya santemantemu ebesom yen yenyina we so na yanko Facebook no so na yankenka wadwenkyira amade abani bitew na yemfa nsomo ewo kasebo no so na kasebo no in fact amamfo da dwenkyira na betemu pa mitutu na asra na yabasa na me monitew emfa nsomo me wafa ase amenhya se free ni sei me wafa ase Kofi Opon Isaac odiaba na waso hwe live edi free Superman Kwaku Bonsam sikapa ne former community no yeda asesa won so hwe awiai na sanso na bawasaba GH hwe live edi free tama community 2 BBC hwa ena hwe yen edi eframe me wafa ase Richard ahwe dia ba na say omaya ha Nhyiraba kwadwo Sammy B ose ade odi one otafri jane branch de bona na adwumade a wobo small man Ghana yade a top notch ya minhyira opa kasebo de mo de na enam DJ Ghanaman fide ni so a na ejegbetire station DLFM anes ho na kasebo no enam ena ode abasa kasebo no yo na pubam ede ade kasen ena ode asoso na Ella dofe ede aba na so hwe live ede free is eye Legon hills na o say nkyira kase nkoma aye adwa eje sikapa mate me wofa sikapa beto nka dole ya je waje edi aba na waso ma ya ha o Daddy Lumba ba Sammy B
ɔhwe life edi free Christian village Achimwata ɛna ɔde aba bio sɛ dear news ocha wom no ɔdi gya no ɛde atua to sɛ ya buruburu saa na ɔde aba na me wɔfa sɛ Richard ahwɛ de aba na ɔsɛ Ghana mna de kyɛ sɛ ayɛ bibia aisa na setentan no ɛnkyɛ akɛse ɛkyɛ nketewa nkoa ɛna ɔde aba na ɔsɛ yɛhwɛ yɛn ho yie pa na yɛma yɛn nna hɔ na yɛn nte wate na nneɛma bi a yɛyɛ na ne ha dwen DJ Ghana man ɛna ɔde wei ɛde afri DLFM manes ɔde abɛsom yɛ awia yi na saa nso na koko krache de abadi fro bo ase na ɔse ɔde na se kɛse pa de magana man pani John Dramani Mahama sa de ntia magana fo dum so ɛde ade me wɔfa ase ɛde ade ɔzo de nkyɛ kɛse ma chairman Otia Kenteng constituency chairman hofo ɛde ma ɔboase East MPP mate na opeda Samoa taxi driver de aba na wɔse ɔhwe life free tama New Town na ɔmaya ha o wɔfasame otie yɛn any passengers ne wɔ taxi ne momani agye pa wie ne kase bo hwehwem a yɛde asomɔse kase bo ne yɛ taxi ankasa sweet like ɛyɛ taxi pasa anoma nam ɔsɛ ɔde nkyɛ kase pa ɛma ne senior brothers de kan yɛ Dennis Abrakwa dodo afrɛ ne sɛ Kramoko Kamoko Nana Berema Oduro Asare apesamaka hene ɔwakuapem okura ase piano ɛna afi Oberema Gideon Asante DLFM Syria kwala pa meda sesa wiai obeda Samoa taxi driver wode wadwenkyerɛ no ɛde aba abesom yɛn we na yɛnyina wo sina kase bɔ no yɛn monitor yɛn fa ne mu nyinaa nsɛm nyinaa no yɛn fa ensine mpanin se sabia wobri jaja kwa yɛn nya ne kwanti kofia woda ba ko bi wa ha na pictures no mesro dan na ma me se be ya me nkohia nso hwe bia we ye happy birthday ɛkɔ ɛde ma me wo fa ase ne den ɛde Abigail Kunadu UK ɛna wo enti we every wa wade nyina Master P London ɛna obuto na masterpiece awoda kese we ne nkomo ma ho fedi a wuden ɛde Abigail Kunadu awo UK we every Mrs. Caroline afin so Jeman ogura Kumase ɛna wowo sanso na Doreen Efia Abigail Kwane Cecilia na afin so guest ni nyina omo Merton na mo kyerem sɛ ne birthday o client fo nyina se yɛn kan kyerɛ Yankopɔn nyɛ okɛseɛ o mpagya nkwa adom nkwa tente mu ɔde na twede yɛ mpɔ Yankopɔn onfa enka on happy birthday nkoma me wofa se Abigail Kunadu a wo UK nyame nhyira opi wei every master pin chen ona wose yemfa woda so ku wei no yemfa emam na dedi ho bio no every DJ Zigibi me wofa se DJ Zigibi o kire mu anne awoda sonko ekodi ma Madam Diana Media MA Basic School ho no na abutu na we every wadamfo wade nyina ne den at the mark anim ana wo kyerem sɛ ne twede ampo Nyankopɔn de afe ba ko de aka amfe ntia ho fɛ ya me nhyira opi na onye okese okoma so abisade bia ne twede ampo Nyankopɔn onye emfamo happy birthday once again Madam Diana wo Media MA Basic School we every mark anim ana wo sɛ yemfa wo da so ku we no yemfa ema wo na kofiansa ye bekɔ no Bismarck adusai de bia fa ha de ato de ma no wo fa kyerem a senior man we no ye kana gudie mu nsensema wa bi wo mu pa sport on fan ni agro o man Ghana ye pe o ma sports presenters o ma pain ni ma ani agudie mu nsem analysis pa dia papa yi wodi mu tintima ne wanya 70 years mfinhia ne pode eduoson ne din de Alhaji Baba Alaba senior nyame nhyira opi o pagya mfra dum kwa dum agudie mu abakwasem yesi wa bi wo mu pa wo ye extraordinary nyame nhyira opi nene wanya 70 years nti Nyankopɔn kɔ so antetre wahyem won kwana no ɔma wuni ni nyina ntu ase wonya 106.9 a yɛbɛda nyame ase nyame nhyira opi no awoda no ɔnya ne sonko kura Alhaji Baba Alaba nyame nhyira opi no awoda no ɔnya ne sonko wei efri Alhaji Mahama Salia Efiewura Alhaji Mahama Salia Efiewura na yɛse yɛmfa birthday wei yɛmfa emam ne kura ɛkɔ ediama Emmanuel Abor Nyanka senior ene your birthday yame nhyira opi ekwatenten yɛsrɛ de ama wo asaso se ne pa numfu so pem wo Nyankopɔn fanka ho kukwampa bia wabɔ no na anim Nyankopɔn ma ne mrem na wakoma so bisade bia no twede ampo Nyankopɔn onyemfa mo happy birthday senior man Emmanuel Abor Nyanka yame nhyira opi no awoda no onye no soronko kra wei efri wadofo nkyɛn miami wafa ase ani den ede Bismarck
Demand Busy, sports presenter of DLFM 106.9. And I see Yemfa Odawi, Yemfa Emma. Cassiaboni, dear Semu for your Miss Mebelandry, and a Semo at the Emma Hofedia. And no. And watch it, me wafa say champion Taylor. Be from Bosru, champion Taylor. A young boy. Eddie Kupiemu, ego Facebook, and I feel YouTube Macasiabono. Winya moon for any videos nina be ehweyem. And watching so DJs gibi Mr. Samala kwa Echinchim Casafirin from Masuma saying technical producer. Okay, Kenya me kwane continent cover some wieno, a dear major so your wafa. Or see a dear your the one at Nhyiraba kwadwo Sammy be mounted and a bunch of banana or tafrija. Emamuninamu and it ya. Adisha, you could not seek in a pump for na didia or Jumadino. Ebesom. Give us P capsules. Give it to me, baby. Give us core capsules as well. And man, me na koko yadie. Sisi yadie, a mama nya yem timotete womono. Yedrono no, manumbi, a mama de me hon. Give us core capsules. Mrs. Simoye ding. Give us core capsules. I give it to you, baby. You give it to me. Oh yeah. Hey. Give us no. A man ni jia bebusiemu papa. Na bema ka give us P capsules. And ni give us core capsules. Nom dia na enije ni ahoden no wa brudo Give us P capsules. And men na wadi ifie dun wa twede kronkwan na efa. Give us core capsules.